here Samri Yabompaye. Okonkoni yedeni munyam ne na ase kase emawo. Se Erade totumi nti oboye ho ban ohwe nso odiye kɔ odiye ba. Ena nso o maya bepie wanim. Se na adom ne homobro so kasa kire se de be ya ebi free e be kɔ no ne ye kɔ no wa ho odin mu. Eda wase we na Erade Yesu din mu. Amen. Ene entrance. The Yangopon said, Yangopon asa Akan ya bo ano bio. Na said last week no, ye kaya ye nyina no asembe ne kasa fa ho. Feeding on the sins of others. And say udidi and I say and say in my bonnet. Mo wi refi mo nyina nka bi owe ebio odu ebinum bone ye wadua ne ebinum bone ti ebili ka nka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Ozia ho na asɛm no ɛwɔ nti Ozia chapter 4 verse 8 ɔsɛne man bone ɛyɛ won aduane na wamumuyo eye won kra akondo ene kan ho asam they eat up the sin of my people and they set their heart on their iniquity ndi ene nso ye be ndwen ne be honi afa ne se ye be hwe if I say bia vice versa ye hwe no nso ananye sa ne ka no munyina yenka menti ai it is no ye dani ani di evan say e be ken kan ni ye di an me kan say me man tene eye won aduane ena nke die so me man tene eye won aduane na wan so mere ana okronkron ye e won kra akondo o mo kronkron ye na say o mo so mere eye o mo kra akondo ba akondie o man no bone aye binum aduane ebinum edikan aka ho asem bebre ya kire mo se ebinum ho a omunya bone a ebinum ye ehon mfaso nti se obinya bone a wo ye ehon mfaso di a na se wo bone no aye na aduane se de edika kire mo nti nya wo na wo bone aye wa aduane ewo mo se ni pa edum bi nipa bi owi ase a omo nso didi omo bone ho bone ho na omo didie omo kro no no ho na omo didie omo aware saye omo konkonsa bribery jese kata hwehwe ade e na omo didi ho ene omo bone e na omo didi ho e na we die wo obi nso edidi wo bone a waye ho wo bone a wo ye no e na de efidi ebinom ena nso ye hwe se ebinom nso edidi ye nso ye tene ho e na ye kan wansem na ye hwe ne sa side no ba ne title na kujina say let others feed on your righteousness. Let others feed on your righteousness. Ma ibinum enidi wonso otene ho ana ma ibinum ni wotene ho. Ene na epese nyina yenwene ho na yehwe ho asem. De kenkai ewo odifo Ozia ehuma mu no se ne man bone aye wo moduane na omokra akono panes omokra or say na won bone wamumuyo eye omokra akondo ha say eye ensem bebre na emra ye hwa bakwasa makra bi efa ho na fi yasa asi asem no mu emra Israel ahini no emu pai mienu no efa bi edomo ni kire Bethel ana efa bi edomo no so kire Jerusalem na emra na ahini no mu nyam pai no na Jerusalem ena na eho Nyankopɔn edi si wasa ne kronkron bia ndi eho na Erade ema ni nyina ekoro di eho na Erade nso ni din atie ti Israel musua ko nyina no eho na omo ni kire ye na se omo de omo offerings omo sacrifices ena omo tithes ahodo nyina ekoma Erade wo ho ti eho na obi a de ni kire eho na obi a hwe eho na obi a koma mu
hona na musuakuo nyina ekoro na Yehuwa musuakuo no meka Yehuwa musuakuo no hona na omu nyina koro nti na eye bia bia Onyankopɔn oyiye di ye hena nso bebre eti wo kan Nyankopɔn asam na na ye kan yensan kan Nyame asam Psalm 122 verse 1 to 4 na Psalm 122 1 to 4 Psalm 122 1 to 4 mene je se wo se me se me enko Awurade fie ye nan bigina wapon kasie mu Jerusalem wa chechere se kuru a etoto mu yie ehɔ na emusuakuo no nante koro me kire Awurade musuakuo se okoyi Awurade edin aye se de enhya a wode ama Israel no atie ha se ne yedi kan akiri mu no se Israel man no ehɔ na omu nyina Jerusalem ne bia na omu nyina ekoro ho obia hɔ na omukọ ekosoma Awurade na se ehɔ na omukọ ye omukra ho adwuma ehɔ na omukọ yi Awurade aye ehɔ na asom ho bibia de ehɔ na omuye no enti mra ahini no pai mienu no yebenya osom bia nso mienu yebenya two religious centers yebenya osom bia emienu ena yebenya osom ahodo nso mienu so yebenya osom ahodo mienu Nyankopɔn som ena onipa nso som ti Jeroboam de ne som si hɔ ɛyɛ osom bi anipa bi nso edi akire a mokora gidie bi a ɔmo nso ɛnante mu ena Nyankopɔn nso de no nso hɔ de na akɔyɛ ɛsom mienu ɛwɔ mmea ahodo mienu ti ne ɛnyɛ two religious center ana two worship centers ɛhɔ na enti obia bebia apɛ ena abɛkoro nti Bethel ɛyɛ center baako ena Jerusalem so bɛyɛ center baako nti omienu nyina no ayɛ two religious centers ba Onyankopɔn ade na ɛyɛ Jerusalem ena nipa de nso yɛ Bethel ena Jerusalem ena na living God no nso ho eno kure Nyankopɔn no ɛhɔ no wɔ mo hɔ ena ɛwɔ false God onyame a onyanyame na ɔno nso wɔ Bethel na yɛnhwɛ nti wɔn ana Awurade asɛm ɛwɔ wɔn mu no wɔn kɔ Jerusalem hɔ no wɔn maintain wɔn faith ne ebinom nso ɛbasalaide yɛ ɛto wɔn didi atwene yɛ ɛkɔ Bethel kɔ the moment wɔn bɛkɔ hɔ no na yɛ sɛ wahwe ase nti yɛwɔ yɛsɛ wɔn a na wɔn gyina wɔn nan so na wɔn nim wɔn Nyankopɔn no deɛ wɔn kɔ so ɛkɔ Jerusalem na wɔn di no kore nso ɛma wɔn ho nti ɛhɔ na no kore som no wɔ nti obi a ɔbɛsɔ so Nyankopɔn obiara no baabi a ɛnokore som wɔ no ɛhɔ na nipa no ɛkoro na ɛhɔ na wɔn de maka sɛ wɔn de wɔn offerings wɔn afɔde ahodoɔ nyinaa tithes sacrifice ɛkɔma deɛ wɔte aseɛ daadaa no na ɛhɔ nso paa na meka sɛ hɔ na two religious center opɛ ɔsom bia paa ɛnokore paa ade a na sɛ ɛhɔ na hɔ na true God nso yɛwɔ false God ɛna yɛwɔ false center hɔ ene ewo baabi a nokore Nyankopɔn no ankasa nso ɔwɔ nti baabi nokore Nyankopɔn no wɔ no ɔmo som nokore Nyankopɔn no hɔ na ɔmo korɔ obi asa wo som Nyankopɔn a baabi a enokore Nyankopɔn no wɔ no hɔ na wo bɛkorɔ baabi a wokɔ a behu Onyankopɔn no hɔ na wo bɛkorɔ nimunya baabi a na ɛsɛ wo korɔ mo hwɛ no nso yɛhunu sɛ wɔn mu nim nokore no ɛde wɔn ayɛyɛ deɛ ɛkɔ baabi a na enokore no ɛwɔ tu nso so wonim Nyankopɔn a baabi a wode ayayade bia wo sacrifices and offerings ne ma bia wo de ma Nyankopɔn bia no baabi a Awurade wɔ ɛhɔ na won so wode ayayade ɛbɛkɔ nti asɔre bu hɔ a wɔn mu nim ɛnokore paa na ɛhɔ na wɔbɛkorɔ yɛ asafo bi wɔ hɔ a obi onim nokore na ɛhɔ nko a na wɔbɛkorɔ apart from hɔ no ɔnkɔ baabi a bi sɛ obehu sɛ ɛhɔ ɛna nokore wɔ nti baabi a nokore wɔ hɔ ne yɛsom baabi a na ada wɔ no yɛnsom hɔ ɛmfa wɔn so wɔwɔ bra papa ɛmfa wɔn sɛ me de mabra bɔyɛ nti no matter where I worship abrabɔ nko ne hia ba nye place ya mesom ne hia da bi ɛna nye de mesom no ɛna hia ne mo sɛ meyɛ mabra bɔyie ɛna hia ne mo de mesom no ɛne ba di a mesom de ɛnka hwee da bi ɛka bibi ɛno paa ne ɔsom ne nyina so ansa na de aka bia nso aba na yɛmfa nsi adwene mo sɛ first of all no ɔmo offerings no a ɛne ɔmo tithes ɔmo de kɔ Jerusalem no a Awurade fie no na ɛtene isi obi a mfa na dwene ni akiri nkakra
na asem no wadwene free so pa oba mix na bebre yesi omo friends and omo ties ahodo omo na ntwie omo nwae ahodo ekọ Jerusalem and omo afode ahodo bone ho afode tene afode asombi afode ahodo nyina sacrifices omo nyina na omo de kọ ho nyina no na etene na Awurade asem a Awurade asem and no omo di so bi se ho na Awurade ewo na omo de kọ ma Awurade no omo de kọ ma Awurade kọ ho na Awurade kan so omo mfa mra wo de ade ebre wo bi a ba bi wono se fa bra na ho na so de kro de wo som no nya de wo som wo de wo som no no de yen som no no de Israel fo no mo som no no o kire ma bi a o mbe se o mo som no na o me bi ma no a ha na mo nya ma me na ho nso na o mo nso etie ne eyeye de yen no nso de ni Nyankopon na mo sitie ayade bi ehia pa yie pa Awurade asem no sitie pa yie na ehia pa enti ehun se ba bi Nyankopon so o mo mfa o mo ayeye de mra ho no me koye yenso ya ba Nyankopon nche Nyankopon afre ene tithe yentua tithe bio but ye boro tithe so doing more than tithe ye offerings bebre yenso ye mawurade so we doing more than tithe ya so we ye boro tithe so a Awurade asem a nye nipa asem a enye nipa bia na ahya wo seye bimu eye Onyankopon na ahya yen ba se yani ase be de pede a eni ehu pa yie pa nti yenso ye offerings ene ya afode ahodo nyina no ye bo nyina no ye de ma Awurade to bi hunu se Nyankopon ena ode wo offering doing more than tithe e koma no de a obedi ho no kore so ye onyahu pa se me sika ba me nsam yi afode a me boyi de me yi me ya ma Awurade me nyam manipa se wonya manipa de a na wo ya ma Awurade de a ene obedi ho no kore ama Awurade bebrenu a eni sika ho no kore bebrenu abu Nyankopon kore se Nyankopon eni frani ana ebia ode sa akoda bi enti de wode be hye nsam bia no nani beje ho ana de wode mama no bia no ebe ne de who told you when kan sa kire wo se Onyankopon de wode mama no bia no ana kwan bia befa so bia no na de mama no bia de ebe ne de Onyankopon owo kwan a opese ne ma yen fa so oni Israel fo ne nante ye no o kire on ba bia omomfa om ayeye de emra ene ayeye de na ni je ho ene ayeye de na ni enye ho omo ni Nyankopon nante ye ene de ye kan ho se ebinum bone ebeye ebinum aduane no ene ne ye hwe se ebinum so trene ebeye ebinum aduane abonefo no anu omo wo false prisoners anu omo wo better no so omo de wa afode no omo tayet koma onyame bi a omo ni si ho sikanyame bi a omo de si ho se omo nyame no omo de koma no a no so de asom ono so de saa onyame no e de ahwe ono so na sofo de na omo de koma omo nyame no no omo nyame no so e de som ono so ne nkrofo omo so esom no a omo so e provide service ema nkrofo bi a omo hu no saa no Onyankopon te azefo no so tie ono so e wo nkrofo bi a woyi wo omo eni se ye de ma Nyankopon no a no Nyankopon no so provide de ama ono so ne nkrofo ye he no so nti omo a omo ni sika ho no kore enne omo sika ana Onyankopon adie bi Nyankopon de bia no omo ni ho no kore bia etese omo a no omo de omo tight no omo offense no eko wrong place ekoma wrong person no enye no nsu enne yase ya Nyankopon di yini mu Nyankopon yesu Nyankopon ene ade ba na kire san enke ye wotetemire no mu a ye wo Jorobo ma bre so a anka yen ko Betel ni mo nka ye be ko Jerusalem na de ba na kire san enka ye de ye wo no ye de be ko Jerusalem akoma Awurade de ye ne na kire san se wo sa bra no a enka de wo mo ye no atenefo ne ye sa ne ye nso ye be ye atenefo no ekwan mo fa aso no sa kwan ma ne ye nse be fa so sa na omo nso o ho na tetemire mu no omo nso asum Nyankopon sa hamre no se ene enanka omo nso te ase a anka Nyankopon asam papai a mo nso mo adie di amudi akire ko mo nso be di akire sa na sempatie ensan ye na ensan da biara da nso amen ya de Nyankopon ase ende se wo ha ana ya dofo no mo Nyankopon asam omo tie obi obeya soodin bia na asoodin te samumuyo asoodin o ka Bible no a de ode na fodie eko wrong place ekoma wrong person no
yes say nipa no one onim de woye na eyemumuyo na ade ba ko mu no se de osuro Nyankopɔn no na ode ayayede ye komawu ade no obedi ho no kore na obaye na se Nyankopɔn opɛ na de maka se de ono woni ho no kore Onyankopɔn amane sika Onyankopɔn asena ni mu onyam Nyankopɔn de ewo mu no ode ekoma Nyankopɔn but wati bi asi wonya kromfo Onyankopɔn anim emfa wo so de bi aba wonya kromfo Onyankopɔn anim ebise wade ade ya no de bi asi eni one nkromfo bi a saa mere no na omko Jeroboam Betel ekosum honyame no omnyina nya so de mfo omnyina ye nipa na omo so odin a na omo nso Nyankopɔn enne ye nkromfo mi so omo te saa e wasase we so omo nso Nyankopɔn Nyankopɔn de no kra kwa ne be kire omo pa yie pa but omo ni bedi omo sika ho omo akoma ene omo kra bedi omo sika chi na Nyankopɔn no kra pa omo di ama no de ebe ketuwa bi ne sese Ewade hu ye mobo na nkai omo bia ne no kra ema ni Nyankopɔn amen ka Bible no a ye ka se obi a woni no kra ne obi ofa Nyankopɔn de edi odi bi beba ma don fa ne nyina ma wafa bi edi obi wa onfa bi kra nso ema sa ni pa no o ka Nyankopɔn asem o ka 1 Samuel chapter 15:23 1 Samuel chapter 15:23 a was na atuate de se wakɔ busa na asɔden de se emumuyo ane ahonim som emumuyo on se nipa eboa pase o ye bɔne a oni obi a wo so mbosom nyina ye pɛ ndimo ehun se ngofo bi kɔ bosom so na omo so bosom na wotu na obu omo nimtia na yan so asɔden honhom ye ma Onyankopɔn nim ye nyina ye pɛ eye pepepepepepe ne mo woli se we de nipa hu no se wo ye bosonsum ni we de bonye ni ba wo de nipa hu no se bo nipa hu so kwa asɔre ba wo Nyankopɔn sika be de wo fam Nyankopɔn se de wunya no me de wo monie me hu bibia mu de ba wo nsam de mba wo nsam de ache se de wakwan tie nyina ne da manim ye ntini enso sa Nyankopɔn wi ani Nyankopɔn no kwara ama no na ye hu se obi so mbosom ane ye condemn no wo se omo a eso mbosom no omo a na omo kɔ Jeroboam ne nyame anim ekobu nkotode ka se ye nyame ye di asde bro wa ye die nie wo na ahwe ye so wo na abɔ ye ho ban no ene nkrofo bi omo kɔ Jerusalem wa na omu ni no kora nso emawuru ade no na omo ni kakra bi na ebi se ye de kɔma Nyankopɔn no omo nyina ye pɛ bisa asɔden e wo ba bia ne mom nkrofo a omo ye sitie mawuru ade na omo di no kora no Bible say asɔmene te se odwani ne sanade dwani ne sanade no sanade no e de bɔ fɔde na eyi hwehwe mawuru ade no so obi ye sitie mawuru ade a saa na Nyankopɔn se ɔtie ɔkan 1 Samuel yen kai 15:22 a yen kai 15:22 ɔse na Samuel kan se Awurade pɛ wɔhye afɔde ni okuma afɔde sene tie a obetie Awurade ana hwɛ sitie ɛyɛ sene afɔde na asɔnyɛ ɛkyɛn odwini ne sanade saa na Awurade aka ase wɔse asɔnyɛ ɛkyɛn de ɛbɛyi kyɛse edi asɔmmere ayade bia Onyankopɔn ɛpɛpaa sɛ ye bɛyɛ sitie to wɔn mo yɛ sitie mawuru ade no wɔn mo so ɛhyɛ Nyankopɔn animuonyam ndi yɛn hɛ no nso bebree amen afede so obi a follow ne pɛpɛɛpɛ they say inya two religious centers and inya two gods false god and true god living god and unliving god on em fa na sa em ma na taati bi epe bia ena manfo e kɔ hɔ te fa na wo korɔ wadwene kyerɛ wo sɛ obekɔ bi nkuma na abekɔ nifa agina waawo so nti ye he no nso ade ma akɔ wo mo ne sɛ wo tene no on sɛ maka sɛ omo tait ne ekɔ Jerusalem ayade ye tene ne tene eni omo tene no nso no ena ɛbɛyɛ bi no nso aduane tene ye bɛhwɛ sɛ ye nso ye tene amanfo edidi ye tene ho ɛyɛ better sɛ obi bedidi o tene ho dan sɛ obi tene ho nya bɔne odi obi tene ho wɔn fom ye nimu ɛyɛ sɛ wo obi bedidi o tene ho ɛkyɛn sɛ wo no obi tene ho na yɛhwɛ nkɔfo bi Awurade Yesu be wi ase na ɔmode wɔn ahode ɛsom no yɛhwɛ saa nkɔfo de wɔn yɛ na ɛtene yɛkenkan Lucas mpane yɛkenkan Luke chapter 8 1-3 Luke chapter 8 yɛhwɛ de Awurade nwoma no 1-3 yɛhwɛ de Awurade nwoma no kae ɔse na ɛbaa sɛ yɛn akyi no ɔkɔfa nkuro ne nkura nyinaa mu ɛka Nyankopɔn anyenie no asɛmpa ɛkyerɛ na dumienu ne ka ne ho ne ɛmaa bi a wasa wɔn ho mmerɛ wɔne Mary a wɔfrɛ no Mary Magdalene a ahombɔne nso efi ne mu no
ene Yohana Herod fie pani kusayere ene Susana ene awofo bebre na ode wa ahode bi esom no amen yegin kai yun se Yesu so be wia ya onyame bade no onam kan sempa e kire nkofo gospel no so na be nipa benya enkwa na nkofo mi so kan ho omo didi omo nom omo shantade bibia nipa ye bia no na omo nso ye bi na afoforo bi nso edi Awurade achi nkofo bi na omo nsem go bie ema bi ene nkofo bi o se afofo bebre na omo de omo ahode esom Awurade ene ye nyina yimu se ye won se nipa san pa na ene omo de omo ahode esom Awurade oka ba ya bo no se na omo de omo ahode mu bi esom Awurade se omo de omo ahode bi ne news no yema bi ya na ohia ebinim dum nsa ehye omo botom a esisika so ebi nso de omo botom nso a bibia anim to watwe ne nsa no bibia nse ne botom obi nso de ayamma pa yie pa ende enkonfo bi a na omo ne Awurade nam no omo nsam go bie no omo nso so de omo ahode nso esom Awurade ti ekire se enne sankofo yi eti asene ana Onyankopɔn asem pa pia enkomo nso de omo ahode nso besom Awurade amen praise him enti enne pi ahode a omo wo no eso omo mfa nsom Awurade empokura omo ne omo eni bie nyina akra ne pe ene ebanya som wa bebre nu a omo asabi obi a omo abrabọ kura no eye de ma omo kura no ase ye bafo de na omo nya kakra kura ba omo kura hu se omo abo omo de pa yi pa ebinim so obi nyame vanse abrabọ mu no abrabọ na si omo yie na nso nipa sen na ne ye de ahode esom Awurade ene Awurade kwa na ekoye so de ahode kura esom omo ne edi na achie Awurade ne de na ono na ahode kura ne som omo a ono wo kan sempa kire wo omo no ono wo kan sempa kura kire wo omo no na kwa so ono kwa na de na ahode kura ensom wo omo bado ka Bible no a o se Awurade omo ne edi Awurade achie no omo de omo ahode esom Awurade endi etene de omo ye na etene omo ahode a omo de som Awurade no na enya de bone oma no ana omo ma no oma nya de bone oma tene wo Nyankopɔn anim endi omo tene be ye Awurade aduane omo tene no Awurade nya ho mfaso omo tene no edi animonyam ebre Awurade na ema Awurade nya ahoɔden nso atoa adwuma no so na enne munse musie ho se enne nipa san enne edi ahode esom Awurade o se omo de omo ahode mu bi esom Awurade praise him se yen enne se edi Awurade achi ne ndimi mfa ya ahode bi emwo nyame adwuma na che se titimire mu no sanka ne edi Awurade achi a ke bedati saa edi ensa tu ebotomu a esiri ebe so na se bekoso abotiri moden nemo omutimi enne omutimi do mahode ebe suma Awurade omudo mahode ebe timi bo nyame adwuma no titimire mu no komudi Awurade achi anko ma saa ebe se na Awurade ye bi ama wo mo oka Bible no a o se enkonfo bi a Awurade ensapa wo mo so a ahombone ne ma bi wo mu Awurade achi wo mo ko heaven no heaven ho ani gie ene eho akoma pa no omo di yi omo wo bebre nu an de ema Awurade etene ti omo tene no ebe ye Awurade nso aduane amen ma wo tene enye afoforo aduane na oma ehia pa oka Nyankopɔn asem Matthew 10:42 a o se obi obema yengenka obi obema mu nsu kuruwa ka apokora ma se moye Awurade dia akora no na katua emo no Matthew 10:42 montwere sana badeka na obiara obema enketua yi mu baako nsukuruwa ema osuani di mu eno kure mese mo se na katua ere mo no so obi biara obeye saa se mo ye Awurade dia na me ni panemo mo ka Nyankopɔn asem ana se onyame adwuma amu ye nti wode nsukuruwa ka apokora ma saa ni pane se genom enam mo ye Awurade dia nti na obo Nyankopɔn di nti nyame nti na me ye saa woso obi a obeye saa mimitin mu mimi nti na wo ye saa no woso na katua akora emo no na se obi a ode ensuo kuruwa kap ma bema obi se we nyame nipa te ginya nom no eya de tena ne oma nipa no so amen obi ye saa wonya de bone ne tene no ama obi nso nya nsira edi awasa afoforo so edidi ye nso ye tene ho mumi he no nso na anya saa de a ehu pa ye pa o se we nyame nipa nti
we Nyankopɔn akoa nti to saa de we yi a saa nipa no ade a wɔyɛ no ɛtene saa na Bible no aka nti yɛnso yɛtene ne a wɔ Kristo mu no ɛsɛ de asomdue ɛne anigye ɛne yiyedie ne mpuntuo ɛba sɛ yɛtene a wɔ Kristo mu no a yɛnso yɛbɔ no so no ɛsɛ awoforo nya yɛnso yɛtene ho mfasoɔ awoforo bi nya yɛnso yɛtene ho mfasoɔ ɛyɛ mu yɛ yɛ papa yɛ saa na mane nyinaa no ɔsɛ ɛdaadi ɛwɔ yɛ mu. Hallelujah. Praise the Lord. Ebe Nyankopɔn ase. Ti sɛ yɛ bibi ama Awurade a. Sɛ yɛ tene sɛ hade yɛ ka Kristo mu, yɛ abrabɔ mu nso bɛka ho. Momfa na sɛ Lewifoɔ ɛsom no, Lewifoɔ mo som ho na wɔn didie. Tetemire mu no, Lewifoɔ no, ɛsom a na wɔn provide ma Israelfoɔ no. Ɛho na wɔn didie. Na ɛnyɛ sɛ bi a ɔman de kɔma Lewifoɔ no ɛmɔ nti ɛna na ɔmo nso provide service ma wɔn sɛ ɔmo de ɔmo time de kɔma Lewifoɔ no a ɔhwɛ Lewifoɔ mpabo ɛhyɛ ɔmo ntaade ɛhyɛ ɔmo no hwɛ ɔmo yɛ ɔmo ma nom ɔmo de die mu ɔmo num a ya na ɔmo asɛm yɛ memɔbɔ ɔmo asɛm ɛdɛm akoma so nti na meyɛ sa who told you wɔn na kan saa akyerɛ wɔ ɛnyɛ saa akwa na tie ɛnyɛ Lewifoɔ mɔbora ɔmo yɛ na sika na ɔmo de kɔma Awurade na Awurade de ama wɔn ti wo kwa a ɔyinkasie bi na se fa bere no nto ogya no wɔgye firi wɔn nsam to kwa ma de akɔsɛ ne nsam na ɔno nso provide ama nkrɔfoɔ bi ebi nya nkrɔfoɔ yi no mɔboro ho na wɔyɛ nkrɔfoɔ yi mɔboro ho na wɔyɛ de a ɛna ebedu bebi no sɛ saa nkrɔfoɔ no sɛ ɔmo pagya no ɔmo si ɔmo yie di a ɔka sɛ ɔmo ayɛ yie na afei ɔmo ayɛ yie kura akyɛ yɛ afei na ade adwembɔne ɛne anema bi a ɛnyɛ ɛba nipa tirim Onyankopɔn sɛ fa bere me ɛne na nyale bifoɔ nyɛ ɔmo mɔboro ɛnyɛ ɔmo mɔboro ɛne ɔmo asetena mu ɛya ɔmo idie mu ɔmo nayem ɔmo kura akyɛ sɛ ɔmo bɛs fia no ne ade na yi ɛna yi ɔmo ya da bi ɔmo nya ɔmo mɔkura no anya nya ɔmo mɔboro ho ne yɛ hwɛ ayama ɔmo ne mu no ɔmo de mawurade Awurade sɛ fa bere me ɛyɛ memedia to de kɔma no na de ɔno wo pɛ no na ɔno so de ama no ɛnyɛ wo asɛm bio. Praise the Lord. Tiase ɔmo a na ɛde kɔma Lewifoɔ na Lewifoɔ mɔboro ntira na ne mu no ɔmo nyina na ɔmo de ɔde ebe ntira na ɔmo de kɔma Awurade ntira na Awurade nso ɛde ama ɔmo ntira Awurade sɛ ɔmo kana sɛmpa no nso ne di asɛmpa no ho na saa na Awurade kan yɛka Bible no a 1 Corinthians chapter 9:14 1 Corinthians chapter 9:14 wɔsɛ ɔmo nso ɛka na asɛmpa pa no good news no ma nipa etimi enya nkwagye ma nipa etimi ba han mu efiri esum eba han mu ma nipa etimi nya ɔgye ma nipa etimi sum Nyankopɔn no ɔmo yɛ saa adwuma no nso no asɛmpa pa no wɔsɛ ɔmo nso ne di ho yɛka sɛ obi di asɛmpa pa no ho a ɛnyɛ sɛ banku ɛna wɔdi o ne mo nso asɛmpa pa no ɛna ɔmo nso de bɔ ɔmo bra ɛna ɔmo nso de tena seɛ na ɔmo nso yɛ hwɛ ɔmo yiri na ɔmo mma no bisa asɛmpa pa na ɔmo nso yɛ ho adwuma ewiase obi adi na adwuma ho carpenter for di ɔmo adwuma ho driver for di ɔmo adwuma ho doctor for di ɔmo adwuma ho nurse for di ɔmo adwuma ho lawyer for nyina obi ya businessman obi ya adwuma ho na odidie saa na ɔmo nso ɛka Nyankopɔn asɛmpa wɔ ne kure mu no nso no asɛmpa no na ɛsɛ ɔmo no die asɛmpa ne ɛsɛ ama ɔmo asɛmpa ne ti ɔmo bɛl ma ɔmo asɛmpa no ɛna etu ɔmo light bill water bill everything ɛma ɔmo ebi sɛ saa na Awurade ahyehyɛ endi ɔmo asɛmpa no ɔmo agye yɛ de ɔmo kɔ nkwam no ɛyɛ ɔmo nso die sɛ so obi provide service ma na wudin kɔ Onyankopɔn enwoma mu na daakye Nyankopɔn bɛgye wo nkwa na wo ne Awurade akɔtena daa de wɔyɛ saa adwuma no de Awurade fa na so yɛ saa adwuma no ma wo no ɛwɔ sɛ wo so o provide physical services ma no na ayɛ balance wo anya saa de a ne yɛbɛdi fɔ Onyankopɔn anim. Praise him. Yɛpɛ nhyira sɛ Awurade nhyira yɛ amen nyɛ saa but yɛbɛyɛ Nyankopɔn nso ahyira yɛ no so yɛyɛ amen. Enti yɛsɛ enti yɛka sɛ obi di wo tene ho anyanye sɛ bi ɛyɛ aduane nko a ni mu onya mfasoɔ ɛwɔ wo bra ho wayɛ meyɛ ho wontim ɔbro ho no ti yɛsɛ ɔmo ma nyɛ sɛ bi a boa ne yɛ boa no da bi yɛsɛ ɔmo a ɛka sɛmpa no ɔmo ni di ɛbɛɛ ho asɔrɔfo ɔmo ni di ɛbɛɛ ho ti asɛmpa no ho na ɔmo nso edidie saa na Awurade aka but ye mo po ye he no nso ye se bia Onyankopɔn
ashirawo waji Yesu adi this asempa no eye nhyira ma wo a na so eye nhyira so ma gospel no so nya asempa pa no have blessing ama wo abrabo mu ama wo ohu ama wo tinya gida wo na so ama wonya bambo kasie bi afiri asempa ni modi a asempa ni nhyira ma wo a mo nyina so ye de bai we nhyira ma asempa ni se ndi so be provide spiritual service ma wo a so provide physical service nso ma na aye a balance go say se ebia so obi kura bese oyi Nyankopɔn nipa doye na se wo ye Nyankopɔn nipa doye na ya na enkoye se ebia enipa no ebia o mobo nti na wo ye sa ebi nemo ebia Awurade nti ene service bi obi provide ma wo na ma ye hwe ho se sa ne ye nemo nipa mo bro amen mo fa sa de no ento ya akoma so ye hu se a Christopher ye giving no enko gina se me kanya mi mu no enko gina emobrowa say that brika ye so for ehitele wat na nka oba na ne kan tele wat ya te na ngo kwa a ene momye momode ne ni bitu aka ne nto tele wat ma empa babo aka ma ye so for nche praise him sana nke ye no Dabi so obi kura ye wado na obi se omobro nti na wo ye de anka wonyai ne Awurade nti na wo ye de a anasa mpa no Nyankopɔn onyame asem bi aboa no onyame asem bi aboa no nti na wo ye do ye de a wo hye Nyankopɔn ni mu onyam ti wo se ye hye Nyankopɔn ti azafo no ani mu onyam amen omo no mo de omo ahode yesum Awurade no na nye se bia na Awurade ye mobo nti na omo ye saa wo nye saa but omo hu se ehia se de omo so de ewo bi ye betimi ya ye bibi e de a kire ye nso ye do se asonda na yesie se ha na yesie na ebinum wo bia ebinum betimi ya ni bafu di aboa ebetimi ni bafu na nso Christopher no ene no omo bie ni omo ani bie nyina no ase ye ne pe na eno so de hu pa hu ye pa hu bibi wa na hu kura che hu amen na nso ye mi wani ya wan hwe a wu hu nti because Onyankopɔn ebo ye ho bae angel sarande ye da omo guide ye se de ebia demons ani abayiye ani ahombone etu sa nyina no na Nyankopɔn ase oma angel be se ontwa wonhia na we Nyankopɔn ye wonyina no sanka bosome wo fa angel ne sem on guide wanka bosome sanka untia neka wo fa obi se service security ana won watchman se on hwe wo fie ma wa bosome so on na no kopem dai no wo provide bi ama no na service Nyankopɔn ye ma ye nyina no Christians ya hwe ne ya amen nti ya se na omo de omo ahode esoma Awurade no na nya se bia Yesu omobo entra nimum na omo ehun se ehia nti entape de na se o ye kiremu yie dia na nya se by interpretation no Awurade agigi sika no afiri yen ho na ode ahwenadwuma yefo munya picture no eni se anya se agmayefo no guo na omo omobo ne de koma wo mo nim Awurade na agi afiri ho nti wo de ba wo di ho no kra ma Awurade wo de koma Awurade na Awurade nso atinya hyira wo se me bɛyi wode de me na sa ase wo iso no e partner ono so waka de me ye ho eni adama ho me no ono so obahome bi na me boni din awo magya nim se de wo ye nie de mo me he no so bebre pa amen di yese oma no e de omo tait no omo fen ko Jerusalem no omo ni je so mo timi yakọ nti okristo ni bia no so hunu se why the right thing oma wo ma uyiwa komu na ema bibia Nyankopɔn pe bia wo ya de yeka nyina no enyame asem o na hu se wo ya de yete na wani je kristo ni bia no awo so Nyankopɔn bia no wo ya the right thing na wo de ekọ the right place ya na ne timi di pa yi pa so watimi ya de yete ne sa no oma no so na omote so omotimi ya the right thing na omotimi de omo ye no so no Nyankopɔn na so omonye na omo ya omo wura ho abaye omo de pa yi pa mumye nso ye no so pa yi pa se ebinom de omo sika promote false religion and then bebrenu ade omo sika ho de pa no promote false religion ama asofo bi a sebe nyame asem bi enu omo nche kwa no omo de omo sika promote omo ama omo pagya ho na mu a e was na Christopher nso enso yesum Nyankopɔn so Nyankopɔn de ama enso de promote true religion
Obinim omo de promote ma ensem bi ehun ni mfa so a entime ni nipa nkwa no ene na dominate na say ene Christopher so yenso ye ho na yenso Onyankopɔn hyirae ni yenso entime so promote ene kora som no de a ehu pa yie pa ma ye pa amen ona wode am hu say ehu ma ye pa amen God say ene ebinim promote ama enkofo bi sebe omo hye no mo hye kwa na bi kura no omo di babonten asam papa bi anu omo nkyai na se Onyankopɔn so owasam papa bi na kure Onyankopɔn so asam bi ba ye nkyai a yen so so ye betimi aye promote asam no bi ye so ye amen di minimum se Onyame asam no hona eye nhyira ma no go ye di amiase enti emra na omode call vanse bia omotait call vanse bia ekoma enokre Nyankopɔn no na nokre Nyankopɔn so de bi ma lawifo no yedi omode ema lawifo so provide service ma omo maka se obi provide service ma odi a so obi provide service ma no o pe bia afiri wode a eyempom so amen eye no me hemo se everybody has say so obi kana sam so a na sam ho no so omfa ntena se ye sa na bade kan ye hwede ngoma no asa na bade ngoma na kan ye ntimi ntim mfirimu ana ye tiwo no mfirimu mamo bro pa wo to dia kura pa me de ntimi dia mfirimu amen ndi ye ma ye nso ye tene anya foforo nso aduane omunya ade ma ko mu nse labifo no so omunya so obinya wo tene ho mfa so na otene hu no odidi a na otene aye na aduane a oto aso a se yensua komo se ono wonso de obeye bia ma wonso akwambe so nso otene atena ho nso no onya na obeye na bi onye obeye se aduane Onyankopɔn fi a aye no me ya na aye nsira aye awreho ana aye negiye ndi se asofo papa no no mo de na ebinuma bi ane aye omo tene no na enya se bia omo de ba no nko na ne hia wo omo but enkofo no so enkwagye hia wo omo enya se fasika bra ne ni pampa nguni botom na woni na wonkwagye hu hia no no enkofo ame edidi ebinuma tene ho no na enkofo no tene hu hia wo omo so metima ya de ye mo yemfa ense adwunu pa yi pa ebi se so obi suro wurade na Nyankopɔn asɛm onimu ewonimu obedi sika ho no kore ebi se nipa no one ope heavy akọ ene ope se Nyankopɔn so enhyira no na obi a wope enhyira firi wurade ho obi a wope heavy akọ no de heaven ye ne dia no ono ne mra wu ni so ono na kwa no wo mfa so de a ye be dan ye betumi akọ heaven ho de waye shamaye no ono ko siesie mansion kase pa de amaye de emma ya akoma muda de ani anya enhunu ye kora no Onyankopɔn asiesie tenabea bi a ye ne betena da bia a owuo yare ene apetie bia ni woni bodie na enne fa wo sidi ni mu bi fa somia eye wo den praise him so obi a osu Nyankopɔn no enye ne de minim se Onyankopɔn asemi eye nhyira na de ba ko a ye kan ne se 3 John when chapter 4 hono a omo amamfo 10 ne eye duane ama wo mo no de omo hwehwe se o se John se menia ne gie bia se mehu se me mana na okuremu on se anya de wo de ma nipa ne hia no nemo obehu se wo nam ne okuremu me se wo nam ne okuremu wo obi onam ne okuremu bia no oma aya ne mre ndi de omo epe ha bia ma mo no so omo hu se mo nam ne okuremu a ena hia omo mo dan de mo de ma wo mo nemo anya se de wo de ma wo de ma wo dan we ni ntino eno so ne ye ye afi ho because I am done. Me and can done. Amen. Praise him. Say very good. Nti say obi a Christian na osu na me no oye bibi mawurade a. E ma na nya hama so. E ma na nya hantan. E bi say na ni je na say onya adwene say wanya mawurade ni mo oye de agene din a. Onu be fi say mini ho a obi ntimi nya de amima ye ana ne fon so ebre nipa ni mo nipa nya dwene no
And when me yamanwa, the obeyama ready be a LED normal Christian life. So the Christian for boy balance, have a pepena, obra, be beyond Chini or Brabomo. Moment maybe beyond Chini Brabo. Say a day, obese, photo dam will be so. I wish you are gold to be into the Sikaba soon young upon Abayana Mayania. No one until young Samua. And one and Capanesa. Say and then Coco young Akopia, Damo, Miss Akopia, gold to be so. Na adiema ya se fa wona nka riba kaba obetumi abaye abesiesi anyina maye mo baye enipa badwene se mo osika o nipa badwene se mo osika enso ena ekuye no ena ekuye amen ti memo ne bebre nti de me kan se so obinya woten ne ho mfaso a na woten ne na ma ne didie enne ema ne nsa kɔ na no a so woten ne na ema ne nyanko so a se de tie bia no so obɛhyɛ woten obɛhyɛ wo nkuran se de obɛkɔ so aya de yetene obɛyɛ encourage wo mo mfa nsi adwene mu o se de ɛbɛyɛ a obɛkɔ so aya de yetene no de dodo na wo ya de yetene no dodo no na wo ya blessing so ma no enti omo bedi de mo ten ne ho no omo bɛhwɛ sɛ obɛkɔ so aya de yetene amen omo bɛgyina mo chi dendenden because the mo ya de yetene no and then cause one so ebre wo so a o mu didi mo ten ne ho no nti mo makwa na obi ani o mo efata so mo didi mo ten ne ho o mu didi ho amen anya sa edi ensa simu a ebedu me mo hwa di na ye boto no ebeteti o wo de ri to mu a na ko nim so obi an so mpene saa nti obi enya onu kuredie ho mfaso a obi ho so unya obi ni kuredie ho mfaso na sa nipa na ebi enka woni na ye adwuma sika asenka eba won nsam no wanda bete odi ho no kura ne no kura die mu no akoso wonya ho mfaso ne no kura die ho na wudidie obi a wasa obi e di adwompa bi ho anya ngopa da wo odi adwompa bi eboa wo obi e wani awo wo brabo ho ama won so ewiase abrabo wo se bidi a hunu sansa nipa no de wo adwompa a wo de boa wo no na adwompa no aye nhyira ma wo na adwompa wo na won so waye yie ti mo menhia na so pa yie pa na yensi nyankopɔn ni muonyam amen ti se obi e di adwompa boa wo na ode wakosuku anampo wapadwuma ma wo ana ode wama wakora wanya wonsa na adwuma na enne wonsa ko wano a saa nipa no onye nhyira ma wo enti saa nipa no ne moa boa obi boa wo no etene obi boa wo etene ti ne moa na ya aduane ama wo adwempa no ene se wo boa wo na wabrabɔ ho enne won so ye kasa won so timi ka bie no saa nipa no ono de wo ye ne wo ho no papa wo ye wo no adoye a wo ye ne wo ho no boa wo no ne moa ho na ne won so wudidie wa ye nsira man me won so ye mankrof enya nsira mankrofo de ne metuma ne nsu a no amen ti yem amen enche ne dia sene ba na wiye ni se obi eye wadoye ana obi tene ho unya ho mfaso a na se sa na wo se yansu yenti ye mommo den se nipa benya ye ho mfaso dan se ye benya ho mfaso yesu se omamu wo nhyira sen wogie ti ye momu se ye momu nya dwene se nipa nya ye ho mfaso a eye bebre chen se ye benya nkofo ho mfaso mo yemfa nsie no sa amen minim se onyame asem eye nhyira ma aho ye hospitality obi aboa waje ko ni fie wasom wa mo aduane adi bi aho kyerɛ otu kwan ka meda bonten nipa no na ho ye no eye tene ne tene mu no ama won so nya hotɔ ama won so ebia wafata ama onya nkonso a saa nipa no na ho ye ho na wadidie di mu yenso nya ade etene na ma ankɔfo nso enya ye ho mfaso abrabɔ mu o asetena mu o ehumɔboro eye ade ehu hia pa yie pa okay in fact akinka we got to Colenius mo kan kai Acts chapter 10 verse 1 to 3 osna Colenius na oye adoye mani pa bebre no obom paye no so tingofo no oye adoye ma wo no adoye eyade etene wo ya adoye etene eni de wotene no obi so didi ho na obi nya nhyira mo ma ye ma ye nsem akrisofo ma ye tirimu nya de ne yangopo etirimu enya meremere me wade enhyira ye mo bi ngasa me de minibi kakra bi a wo kura no fa bi senya ngopɔ ɔte ase no animuonyam amen
One na wadwene so bɛhyɛ Nyankopɔn a wɔte ase na ni muonyam. Ɛne na yɛbɛsɔre abɔ mpae. Mo nsiesie ho. Ne yɛnsi Nyankopɔn ni muonyam. Momma awofo enedi yɛ tene ho. Momma nkɔfo nya yɛn ho mfasoɔ. Chance yɛn benya nkɔfo ho mfasoɔ. Ɔmo de ɔmo ho de ebesum Awurade. Ne mmom ɛna de ɛtɛne. Ba mo ne ɛntɛne ɛwɔ yɛ abrabɔ ho. Praise him. Mo ha sɛ deɛ. To ɔmo na ne Yesu nam no. Na ebinom nsɛm yɛ. To ɔmo so de ɔmo ho de ɛ provide man no. Na ɔno so ɛda som nkɔfo bie. Ɛnɛ Yesu fi ase na nkɔbi hu ne saa de a mo me nyina yɛ nsɔre. Wa wote ase ɛde animuonyam no na ase ɛma wo. Ɛnɛ wasɛm aba yɛ nkyɛe. Ma asɛmi nkɔso a ɛnyɛ nsira ɛma yɛ na ɛnta yɛ mu na ɛntenetene yɛ akwae. Ntimi nhyɛ wɔ animuonyam. Ɛda wase Nyankopɔn. Ɛwɔ ne Awurade Yesu din mu. Amen.